Say, as I know, see, a being said, everybody else to do one could be Jesus Christ. Only you and I can obey the answer. One transit ampa penny pa. I'm a movie, I'm a governor, some or one cassa or train, a beer book, one trade will be a baby accident, one train will be a. You know, there's someone or can you know? And then you may be a baby accident or pay ye, and then send young or ye, you know. And go for or move the no more see the new master, also a treasure and one of the Jesus baby as one day, one trade would be a you know, will be cheated, and a car or an accident. A small one, and a small one for a treasure and woman. Almost so I think be a small one, you also treasure, running a treasure and upon as a lady. Now I can not buy one, not a bomb. Every watch and make a remember the name of master. Not a separate books. There's a wing. And Sana, Yabeka, Abu. Now the only Bible with ya, what you watch, which are not about one by a preaching. Now, almost preaching on not a one baby or message. Or preaching, we are not baby. Sunday and Kabaka said, and you will be one thing, sir. Oh, yeah, and I'm so and all I never believe. Because my two would here, or 10 7 Peter would not here, or 10 7 don't long man or market would here. That's what I said. Now, I go around message. There's a written message in 1 year, and I said, oh, preaching the near I was on the summer one, no more baby. You are called out of the so preaching. No, and I don't know, and yet he never said, actually, one I'm paying the and I want to be and you're okay. You look like you know, you was said, and how many are clear at change your chair? Son, I know you for people are. Second, or maybe I can actually, or more actually, you know. Poro, or clear on my I'm going to call me pa, or clear on my pa. Then so Lanka, or idea pa, or Poro, he every. Then so Sanaka, a Bianca, a Binosu, and I, and Suyami said, we have one and no movie be obedient yet. Now, I think the same thing, you know. Just say, because of what today, I know what I need, and I'm going to change your own, what today, you know. And so, you pretty area, what I listen to one, you pretty side, pretty area ways, and they're way ready. A pretty area ways, and they're way ready. You get a book beyond. You get a book beyond, so you're book beyond, and the other one said, so I'm plus your hand to the book. Among the things I know not here, a very low almost of the or blue. Don't process any, almost a almost and then already issues to watch about 80 from 80
50 ba yesu ni wuachi ebese de pinchia ebi odu 50 mu no na buku dika de na ba na yu mu tse Thessalonica moma ani buku o mu dika de kan ma mu fu mu no Thessalonica no ani buku a o mu dika de kan kora eni around ebadi wuachi ebese de pinchia na the 50 to 60 de na se buku ni de na aye ready na ekosi nimpinsia ofafono na pedi askofono enoma meka 12 apostles na die na obuks ni na de no ma church na wi meka de wale Yesu na askofono a omukona oyi wo mo no mu di achi no efiri wo che na se efi na wo mo kosi wo achi no pinsia ofafono die na je se 180 mu die na omo atwere askofono de omo atwere omo no awi ebi mo chese Mark ana for gospel na die oni mai to the gospel ba ya na ebi no katwema Mark no mo se Mark no ni pa oni ka twere wo wan kasa ne mo ma no kane ti around 70 no the bishia ebi oso mo no na Mark na wa twere group no ebi Mark ko ndi e no Yesu na nze ye no ye Peter interpreter Peter no Peter kasa na Mark no interpret or not Greek pa tina opata Peter ho ye pa ti be ko dia na de there's a Mark no one here Peter preaching na Peter preaching si o preaching dia na de no ka fa bari Yesu ho na wo ho ne so ye ho bi bia ho no chance ono ba twe the bia o ti Peter no bia pa Jesus Christ no bia no ana Mark no John Mark, Richard Ogono, Nibukono, Ogono, or Yenny before. No, say, Greek Casabay, Jolina, or Peter, interpreter Bay Pa, Ongo Energy, or Idea Pa. Now, see our veteran Watson. You may give John Mark, and our Mark, which means the Tiger, I share about it again in William. Asana, my two, so the matter is in power, or a scholar Pa. What's young woman? Also, it's in a clear woman. Also, understand Mark and Matthew clear, or also let here. Matthew, radio to see you. Also, today, no crowd, tell you now, pretty war. Hebrew, we are preacher, tell you, pretty work. I can go, I tell you, what can you put in an idea? Was I to buy every Egypt? Was I to have Hebrew cousin? Was I there? Was I after interpreting? Only book was translated as a Greek custom, as a Hebrew custom. There's a Ghana the people who say, and I say, but again, and go for praise God. Now, in the Yankees, do this as nobody, and I said, I only said, what chair, book, and John. Your chair, this sermon, the man said, it was 90 to 100 more. Now, our chair, book, every na ne eno jese eno ni buku a nka to de obusu be wa o mo twetwe enya me bo a e be bi ni ehun busra later no o mo reject ye eno be wa o mo reject ye e be won so a o mo dali to no se ayerwane mama e bo won so a o mo se ayerwane mama na ni na eni bi ko so ba na ka se senka e ne mere mo ni pampa di suya ni pampa da empa ni mu ye ye rese ni ere ere ni o be ni pa empa da dia ẹ̀dẹ̀ nǹkan àṣẹ́gbẹ́tú yẹ ọ̀dẹ̀ tẹ̀ kọ́ sẹ́ ẹ̀nyẹ́mà ẹ̀rẹ́dí yẹ sùn wọ́ọ̀tì ẹni asọ́pọ̀ ní wọ́ọ̀tì bìrẹ̀ tì ó nọ ẹ̀nsẹ́m bí ebiebie ẹni nsẹ́m wà sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ yẹ nọ na ẹni soso pẹ́ẹ́ yẹ paa ànkà sẹ̀ nyàmúpọ̀ anyadọ̀ mu a ẹ̀nkà bẹ̀rẹ̀ nyàmúpọ̀ ẹ̀sùn ase koraa bá nyàmúpọ̀ nso ẹ̀sì ebi nomu ẹ̀yẹ pẹ́ẹ́ yẹ paa ẹ̀ma ẹ̀nà bebree hɔ a ọmọ pọpọ yẹ koraa ní lẹ́tà náà ansa na ọmọ ẹ̀sẹ̀ ẹ̀wọ̀n sẹ̀ ẹ̀yẹ ẹ̀dùbàdé n'asẹ̀m wọn. Deɛ yɛsɛ de ɔtwa ɛgu twa ato ɔne wan ya John di ɛbɛsɛ nhyia aduɔkron ɛkɔ ɔha no no 190 to 180 mu no na deɛ ɔno atwa ɛgu no awie ɛwɔ episode ɛyɛ sɛ ɛno ɛyi part so sɛ John deɛ according to ababasɛm kyerɛ sɛ episode hɔ no ɔtena ayɛ hɔ no ɔwuiɛ hɔ no ɛsiɛ no nipa yɛsiɛ koraa no mputuro papraa no
you see a crown, you see a room. You put your crown, I have some crown, and that's a good one. Right off what you want to replace you. I see every see a room, you want to see any more in a song. A citizen of a customer to that. In the home, you put your name to a crown to be area, and what here, a radical one also man, is see a room, and that's a good one. I never voice it, join you now. To communicate with each other right here. So that's what is now so. Oya so kusunya Bible abaka samuwa. The man ka we na say. Bible no a omo a eka na mesem no. Omo wi asa no. Edi ba bi omo ni mu omu. Ti mu ga nya ni say the Bible abakasam kwa ena ero kore abakasam de omu bienu there was secular history and your biblical history na kwa say Bible no abakasam ana ebiase emu abakasam books bia ekasafa enebe bia asisi ho obiara ni wa na de mo da wa obeti na secular history obiara ni wa na de mo da wa pa na ka say abakasam en abal onye abakasam bi ana yesa woni enrani on ana woni ni master ni so bi obi de ko amen ko na be biase bi Ghana so yes ye ni this bi biase en enrani bi a yes ye ni ka master ni ye ni ma to da ni na engofo ni na omo ne be ko be biase na ye ni na engofo bi kire omo nsama de to ho to fa kan ya ko ofa osadi jowese ho asawa obetiye hu na wariye ngwanhia no enya e paa na wariye hu che na wariye ne enye ko twa court ni ja no akoye nse bebre we nyina afa akwase mo a na betiye hu se na to no na ma ka ho ase bebre le ntia jo na wariye anyi ko no die ene die ebo ano so da ene be bia osua fi mo a ebo ano wo sa wale ngu ye die ero so na de brikon o ka ba se be wo se be wo se be bi aso e no be be e po be be ko be ko ko no se e me de e ko ko no se ba se ni ne kwa so ma na ma communion ho zo ko ko no ko no se ko mo de ka pa so pem ma no se do di pon ko a we ni na se wa na ne wi mu a hu ne di bi so ni si bi ase e de ko ko ni ai ko ni na judge ni e ko ko do se una nora se ababa we o ba communion ho usi ne pai so o ma ne ko ma ni communion ni we reason sense na bia ma usi ne pai e se we body a skase na se e be tu ya ni ade don so se che ni na mo se che ni ti a usi ne pai e yen se bebre ni na no e ababa se tu ni ka se bia ababa se ni ho hallelujah na die meka na ase de se onyamopo asem no apam fufuro no mo die omote Greek kasa ene kire apam fufuro no apam da na die e Hebrew kasa ene kire apam da ni na akire ne wo mu na Aramaic kasa akire bi ena oba apam fufuro mo die a e ka Greek kasa ene be no ati ase the one chance is actually a few of us is actually we that's any there's a you better be but say we don't want to say what you say but what you say for no we say Greek one we baba ya e bu shebe do free one e ba shebe bu shakura woko say o man dia na oyobia die kan say Greek no eye o man bi kasa na apamu furu mo no o mo tire ni na no dise Hebrew nkwane bukwa enwe mo kire se o mo kire Hebrew kasa ansa na Luke oduriyafo no wo kire Luke awon no sa kire aswan ko ni ona translate Hebrew Bible no a de wo kire for no kire ye no kire no Hebrew kasa ona wa kire no Greek kasa enwe Luke ene ni pa o translate ba Greek kasa ene sa wona ni na to nche dia abawo pro nyina ifima ti okosi edi samade ni nyina no edi Greek kasa nkoana etwere ye
yàmfa Hebrew de twɛ ebi sɛ bɛyɛ sɛ Hebrew so nkoa eti Awurade Yesu ɔbɛ ewi ase anampo ɔba no ho deɛ no ɛnka ama na ka ne Awurade na amayasɛm ayɛ ka na mo atumi ada hɔ yie ɛnka Revelation 22 verse 18 Awurade 22 verse 13 22 verse 13 22 13 wɔsɛ mene Alpha ne Omega ɔkanyifoɔ ne ɔkyidifoɔ mene mfitiaseɛ ɛne awieyɛ ɛno Awurade asɛm yie ɔmo sɛ Jesus Christ ɛna ɛkasa wɔ ase Yesu ɔbɛ ɔidentify no Alpha ne Omega ɛyɛ Greekfoɔ alphabet Alpha no sɛ ɛde ba yɛ sɛ ɛde ba yɛ BC di mu deɛ a Alpha ne yɛ A letter A enika Hebrew no ebe sɛ Greekfoɔ no nso ɔmo nyinaa wɔ letters ni bi Greek alphabet no nkɔ ɛna English alphabet nkɔ ɛna Twi alphabet Twi na alphabet ne A bɛyɛ de A bɛyɛ saa nema no ɛdi Greek kasɛm no ɛna Yesu de identify na wɔn sɛ ɔno ne letter a ɛdi kae ɛwɔ Greek kasɛm A ɛna Greek kasɛm no nso no letter twa toɔ ɛyɛ O Omega no ɛyɛ Greek alphabet letters ne deɛ a na di kae ɛna ɔyɛ sɛ ɔde ka ɛsɛ ɔne ahyɛseɛ ɛna ɔsaa ne awieyɛ ɛne Awurade Yesu ɔidentify ne ho no na wɔkyerɛ nipa ko a wɔyɛ no ɔde Greek kasa na ɛyɛ bɛyɛ ɛkyerɛ identify ne ho yɛhyɛ no nso wɔamfa Hebrew language ɛna ɛkyerɛ nipa ko a wɔyɛ na mmom ɔde Greek na yɛ sɛ apamoforo mu asɛe no Nyankopɔn ɛyɛ adwuma bi wɔ bi ase when it says he is dealing with Gentiles, only a man na ɛyɛ adwuma. Only you for na ɛyɛ adwuma because hallelujah. Ɔsɛ na ɔno de ne kurom kasa hɔ ne kurom alphabets wɔn na letters hɔ but wɔn afa nkyɛn nipa ko a wɔyɛ ne ma wɔn Greek deɛ a na sɛ afɛ deɛ sɛ bɛdi ka aka no. Yehu baabi a Yesu sɛ deɛ ɔwɔ yɛsɛ deɛ sɛ yehu baabi ɔwɔ nti sɛ deɛ wɔananifa ne ho abio na ɔka ne saa no a ɔno sɛ mɔte aseɛ nti sɛ saa deɛ ɛna ɛdɛ bebree mu ara sɛ ɔnyɛ mistake wɔ hɔ because ɔba sɛ ɔde bɛka sɛ biara ma dodoɔ no a ɔbɛti because yɛn ɛsɛ mu no ɔbɛka sɛ A to Z ɛbɛka sɛ Jesus sɛ ɔyɛ A to Z deɛ a Greek asɛ mu no Z na ɔbɛbi edi ɛni for instance so ɔnyɛ ka sɛ Jesus sɛ mu yɛ A to O a ɔmo sɛ ɔde ba English alphabet mu a na yɛ sɛ ɔyɛ kaseɛ but ɔnyɛ wiɛ ɔyɛ pinpin lɛti O no ɔde ba English mu a sɛ ɛnyɛ ne twa soɔ ɔde ba kasa bebree mu a maa plan de akɔ wɔ plan de kɔ Russia kasa na ɔbɛmu no ɔde kɔ German kasa na ɔbɛmu no. What they call even Hebrew cast Hebrew letter A T letter A the kind of Hebrew alphabet. And I want to find a T in the catch. And it's one person when it's Akasa with Jesus. Why A to Z here? What the Bible, what the other Bible, never put in our own children. The moment I saw the one who because I actually my tears here. When I saw the dimension. And Jesus. Oye A to Z ya so and answer oye A to O oye A to O oye Mose Omega ni last letter and he said and na Bible no see and the jealous are ye yanti answer no ye jealous because so you know as the only back as a more better. The moment I said Jesus the Alpha and Omega no, what can we do? Now so when the Baba as the Father said when they are or ya but say only say e kick us no the kai and they say here can you know now only the MVP and said the main one this one and said Greek case no and I literally apart for the number Jesus so every day you want to just on any associate on any year and the so associate any year that coupon there are some on the coupon
Yes, we never know. Only my chassis, not only my beer. Everything I'm on, I must say, no. And I say, I'm running, say, you may have come to hear him. When it is there, with you. On that Israel, I go upon, I feel Israel upon what I go upon with you. In my bed here, I'm a man. Also, one hand on. Jesus Christ, no. All that and working, or the Casaman and the Dan and working, more than Casaman. Also, for your money. Aha, what about I ABC more? Omega, hey, see, yes, Omega, no. Be an offer near there. And Omega, no, see there. Omega, when you are saying, Omega, no. Three cassa, what dear? Omega, no. Offer, and then where you can any day. Omega also, and already cut other person. Now, for person, the guy, and I said, and it's also a place I was thinking. Don't get the baby. And there's an answer, maybe I find a kind say, or your offer Omega. You almost what I say, or your represents here, what can you? And so, about that, so also the man interprets with the that, about the anything. Oh, good cousin. And I also know what I was with you, so I wouldn't say a pending. Yes, your father said, you care. Papa, your father said, I care. That's all. And I know policy. And then people casa. And I'm a from something, and it be casa. And it's a assembly, a pamo from one. Near just the idea. And now for casa, never one. So assembly, casa one. Because Abrafono English, no, or any free Greek castle. And the answer, as an important interpretation, you never spills any Greek castle. You never go on here Yaba. So, Latin for every Greek castle. And apart from Greek, and then Hebrew, one more thing in Rubia for people from South Rubia and Casawan in say yes, Bible as we are not in about 1 year. About and then the man go to us said, we are about one. But the Greek castle, but they all we are more than billions are Greek castle. Hallelujah. And it's an assembly about 1 year until the Biasia Castle and I said, the Jersey and Jersey. And the who the amount and the election, where's no one? Now, and then as a son, and because I can't answer the song, your cousin, your money Greek, and your Asian Greek. Greek for us, I know, and it's here. And then it's no count, and I'll say, I said, and double. And it's a Yadid, near the morning, Greek never said, Cassia. Yes, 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 no, about when no, Bible, someone was in the no. Bible, I hear you cry, a moon, so you may be one, but I be also was our hair gone. There was a who be here. Now, one to be what yes, oh, this and the other will be a Jesus, the father of the one. I don't wish you already that say, no, I don't want to say, the father will not or be there 5 years now. No name and for every year from our Samson. The woman was not also no Pagora, the father will not Pagora, no Papa. The only one about Rabbi Kufra was Samson, but you see, and a brand new year. And I want to now, and a car, yes. Now, one of them, I'm not a woman, I don't know about the Evanos. Oh, who know about Omanos? So, one of Christ, I assume, Abadano, actually. Go on a super, and one of Christ says, zero, China.
ɔsɛ zino no ɔsɔre yɛ ɔka sɛ ne wura ɛyɛ na wɔsom me na po maame ne ɔmo nyinaa ni akyɛ sɛ ɛyɛ ɔmo pɛ sɛ ɔba asɔre fi ɛmo fi bɔbɔ yɛ ɛka deɛ bukum adabusuno bi a yɛlɛ bo a yɛbɛ keka ho asɛm ɛka ne sɛ bebree pa Jesus ne mmɔfra apiri mu ka ho asɛm bebree pa yie pa ne ɔpa ɔyɛ nsɛnkyɛnneɛ bebree ka bebree deɛ nanso nyina yɛbɛ bo a ɔkyane yɛbɛ yɛ bi ehunu ɛnwoma ahodoɔ a ɔmo ɛrekɛte wɔnyɛ nhwɛ mu ɔmo mu no ebi a ɔbɛte deɛ sɛ beebi Yesu na sɛ deɛ bɛyɛ ɔde klee ɛyɛ ɛma no na bi mu bae ɔkɔ buku na buku no wɔ saa buku no kyerɛkyerɛ sɛ bebree wɔn asɛm a mmɔfra bɛ mu wɔyɛ ɔbɔbɔ nyanya na wɔn wɔtwa mu na obi na esi dan na esi dan wɔn nsi ɛnyɛ na owu yɛ ɛhɔ ana kaa sɛ ana kò sɔre na kɔtɔ ɔda aso ɛhɔ ana kwan na ɔsɔre papa no yɛ ɔbɛsi yɛ sɛ yɛ sɔre o sɛ yɛ asɛ papa o sɛ yɛ asɛ papa o ɛnɛ onyankopɔn ɛnɛ ni deɛ ne ka ne sɛ ɛsɛ yɛ abɔfra yɛ hwehwɛ ne bebree mo yɛ wo ebi mo yɛ ɛsɛ na yɛ saa sɛ wɔ yi sɛ wodidi a wodidi sɛ ɛkora ɛnsɛ o ɛna wɔn a yɛ no nso a ɛnsɛ o because maame amufo yɛ kɔ oku paa sɛ wɔn asɛ obi a oku a wɔn a wɔn yɛ ma si a ɔba ne obi a wɔn a wɔn a wɔn a wɔn na wɔn bɛ sɛ ɛsɛ wɔn a wɔn yɛ saa wɔn sɛ ɛsɛ wɔn yɛ paa wɔn nyinaa yɛ kuku paa. Zino wɔn ne nkyɛn sɛ Zino sɛre ne kyerɛ sɛ mena me funu mu a sɛ ne kyerɛ ɛsɛ hɔ a ɛsɛ ɛyɛ ɔkura yɛ a ɔkura kyerɛ wɔn paa o na ɛsɛ nyɛ mo a yɛsɛ ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ yɛ no ɛsɛ bebree ɔka sɛ ɔka yɛ wɔn atɔ ɛbrɛ ɛwɔn no act of Thomas sɛ Thomas ɛkyerɛ saa buku no Thomas ɛkyerɛ saa buku so ɛnsɛ bebree na saa ɛnoma no ɛna ne ka na ase ne sɛm ɛbɛ bɔ ɛbɛ kusu a ɔmo rekɛte yɛ ɛne yɛ ti ɔmo tɛtɛfo no ɔmo ɛpo saa ɛnoma no adesua a ebesua wɔn kyɛn no ɛbɛ yɛ ebi paa yie paa na ɛno nso emu nsɛm no ɛyɛ paa yie paa hallelujah ɛbi yɛ sɛ sɛ yɛ ti biribi ase a sɛ ɛfa yɛ yɛ bɛ korɔ sɛ yɛ keka aban bɔ no na ɛkyinye ba ho a kasa bɛn ne ɛbɛ sɛ ne bɛte apamada apamɔpɔ no ase ɛna bi kasa no sɛ bɛsɛ ɛde ti aseɛ no nso no kasa a ɛnɛ bi kasa wɔ hɔ ɛna ɛwɔ teteɛ ne wɔ hɔ na wɔn de teteɛ ne ɛtwerɛ nti yɛn gyina nso bebree paa yi na atumi aboa yɛn na ɔkan sɛdeɛ ɛban bɔ no yɛn yɛsi arrange no ɛnyɛ saa na ɛteɛ yɛka kɔ sɛ bi a sɛdeɛ yɛsi arrange Bible no sɛ bi a for instance sɛ bi a azia ne bi ka yɛ bi a ɔkɔ ka azia wei ɛnyɛ saa na ɛmɛmɛ sɛ bi a wɔn amfa wɔn ɛpɛrɛ na yɛhyɛ yɛ sɛ wei yɛ ba aka ne na ne wɔn na ne yɛ di ka yɛ amese yɛ di ka nso ti ase saa so wohwɛ ɛnwoma no mu deɛ a wɔn sɛ tete ayifoɔ no bebree onua obi sɛ tete Amos no ɛne Osea no ɛne Jona no ne Azia ne Sefania no ne wɔn aka no wɔn tete ayifoɔ paa tufa wɔn bɔ no a ne ɛho kenkan ya wɔn yɛ mfa ne nsa ebi a sɛdeɛ wɔn Azia de hyɛ no no ɛyɛ mmerɛ obiara de baa afrafra koraa Jeremia no ne Ezekiel no deɛ wɔn nso ɛba akyire yi ɛna ne mu no na sɛ Amos no ba kɔ na Azia no ba kɔ na Sefania no ba kɔ na Jona no ba kɔ Hosea no nyinaa papa nsana Jeremia no na wɔn aka no ba ɛna wɔn abɛtwa atoro nso yɛ Sakaria no ne Malaki no wɔn nyinaa bɛba saa na ɔkɔ apam foforɔ no nso a sɛdeɛ wɔn hyehyɛ no nyɛ saa nso na ebi a ɛbaa no sɛdeɛ ahyehyɛ no no ɛnyɛ saa na ɛbaa na deɛ ɛbɛyɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ ta so ne kakra na ɛbɛdi kae ansa na ada Paul bus no ɛne yɛ Paul bra bɛka ne bus bra wie yɛ Paul owu nkyɛn kakra ɛne sɛ Paul bus no ne nyinaa de Awurade pɛ na ase yɛ kele bus ara nyame boa na meka sɛ yɛwɔ nneɛma bebree no ayɛ na ɔkyɛn ama ne betu mɔfoɔ asuafoɔ no ehunu sɛ oral message no ɛyɛ but written message no nso no ɛyɛ very powerful
so ɔmɛtwerɛ ngoma ɛna ɔmunya ɛmmerɛ ɛne ntira obi a obi sɛ John Mark ɔtena Peter no na ase ɛnti akɔne ne nhwɛmu ne kyerɛ sɛ ɔtwe ne book no onyaade ne sɛ ɔmpa wɔde bibia nka asɛm no deɛ wɔte firi wɔn no mu nko ara na wɔtwerɛeɛ ɛyɛ wɔ bra dwuma ɛnɛ obi sɛ ɛnammerɛ sɛ yɛbɛnyɛ obi te sɛ John Mark ɛnammerɛ yɛbɛnyɛ bi saa asafo bɛnyɛ mo na yɛka sɛ o yɛsɛ yɛbɛtwa Awurade adom yɛsɛ ɔmo sɛ yɛntwa Awurade adom hallelujah yɛbɛnya anaa yɛnya ɛyɛ asɛm kɛseɛ o because John Mark ɛtumi twerɛ ɛnoma na mɛka John Mark dwumadie bi a ɔsan akɔdi bi yɛ a ɛyɛ asɛm bebree paa na wei nyinaa sɛ ɛbɛsɛ yɛtwerɛ ɛnoma a ɛnsɛm dɔɔso na yɛbɛkyerɛkyerɛ source nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wofa book na nkan a wode ma wo sɛ ampa asɛm wɔ yɛ obi na bɔ ne ti no wɔka na wo so bɛtumi akɔɔtu ne nyinaa deɛ ɛho nsɛm no ɛwɔ hɔ na ɛde bɛ ne yɛyɛ wɔn mo sɛ Peter ne Pretoria no nkɔmɔkɔ wɔnyɛ sɛ yɛbɛ rekɔdo ebi kɔ sɛ ɛyàtọ̀ àti ɔkɔ rekɔdo kɔ ahyɛ no sɛ ɛne yɛ sɛ wɔn tena te sɛ wɔn twerɛ ɛkɔma no a ebinom bi twerɛ pɛɛ yie paa twerɛ Paul na ɔka sɛ wɔhwɛ ɛkɔma a bɛ Paul bia mɛ ne nsa twerɛ amanfo bi bua nka ba Paul ma amanfo bi so ɛtwerɛ bi mu a Paul pɛɛ yie paa ti ɛntaboɔ ebe yie manti ebe yie ana ayɛ yie ana ebe yie ebi a ɛpɔn ano bi ako ɛno ne asɛm no ɛna bize no dɔɔso paa o sɛ bize no sɛ ɛna nipa so ayɛ hyehyɛhyɛhyɛhyɛ ɛpɔn sɛ no so whiteboard paa adwene deɛ hɔ nso brain no bi ana whiteboard ama aka brain no ɛnka ne nso ɛkuru kakra bi a yɛbɛtumi aboa ɛsɛ yɛ mu bɛtumi aboa 1 million a series a ɛnɛ nipa nyina mɛkɔ wɔ obɛtumi aboa 1 million series saa wo sa ha yɛ kuro hallelujah sɛ yɛntimi ɛnɛ si yɛkasa asafo yɛkɔ da mmeri ma ɔmo awurade wɔn aka wɔn ma biara no obiara nhyia asɛs wɔn asɛ wɔn abɛtumi aboa 1 million obiara fɛ ɛdi bɛ ɛdi bɛ obi ma 1 million ɛnta mi bɛ obi ma obi wɔ sika ɛnta mi bi wɔ 1 million paa dama nkɛ ho doɔ ebi na ɛnta mi a ɔwɔ 100 million paa da bank a ɛho do paa a ɛho do sɛ mentini ne yie ɛho do praise God ɛne ɛhia Nyankopɔn adom sɛ Nyame bɛboa yɛ na Awurade bɛhyira obi biara na kae ne ɛwɔ dɛm asɛ deɛ ka obiara ni okura de obiara wɔ 1 million ho do ti deɛ obi wɔ dɛm asɛ a ɔni 1 million ho do ɔne mɛmpagya wo nsa deɛ obi wɔ dɛm asɛ mini sɛ obi wɔ dɛm asɛ sɛ obiara ni dɛm asɛ saa hallelujah ɛdɛ nyame bɛ boa yɛ na Awurade bɛ boa yɛ ebe yie na ɛyɛ yie ba na yɛ saa ɛyɛ yie ɛbɛyɛ nso na Awurade bɛ boa yɛ paa deɛ mɛka ne sɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ hyɛ Bible no sɛdeɛ yɛsi hu sɛ si yɛ ɛnyɛ saa na ɔmo ntwɛn ɔmo yɛ hyɛ no ɛnyɛ boa ɛsɛ yɛ dɛm hwɛ mu ɛna ɔkɔ Bible no ankasa mu nso a ɔkɔ Bible no nkan nso a ɛnyɛ sɛ deɛ yɛhyɛ sɛ bia chapter 1 chapter 2 no nso no yɛn na kyerɛ sɛ chapter 1 no bi ba chapter 2 na ɛbɛ akyiri ɛnna 1 no ɛbɛ adaabi sɛ yɛka sɛ no nso yɛ break it down ne afa book of Daniel na ahwɛ mu a wɔn sɛ book of Daniel no amese ɛnyɛ sɛ deɛ yɛhyɛ book of Daniel chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4 saa na ɛdi so dɛ bi
ebi wɔ hɔ a na yɛsɛ nkɛn na yɛ one na ɛnu akɔdi three ne mu ɛne sɛ nkɛn na yɛ three ne mu akɔdi 6 nti afrafra yɛma mo example sɛ si a yɛka sɛ yɛma mo example mo pɛ example anaasɛ ɛde ɛbɛgye yɛ mmerɛ ɛne mo mmerɛ mo yɛ mi baabo no ɛsɛ yɛ pɛ example di a ne mo menya ntɛntɛm wɛ ɛnkɔ Daniel na ɛmfa no nkwa yɛmfa tɔ no sɛ mmerɛ bi nti saa na agyisɛm nyinaa akyeɛ nti afrafra nti sɛ woka abaya bɔ nti sɛdeɛ ɔmo books no orders ne bi afrafra no na ɛnyɛ sɛ na wɔhyehyɛ saa na chapters no so teɛ yɛnhwɛ biribi de sɛ kawe mmɔde a Daniel chapter 4 to 7 no ɔho ɛne ɛyɛ ɛkɔma sɛ difference akra wo mu hwɛ a mom yɛnkenkae chapter 6 not the Daniel chapter 6 ɔse na ɛsɔrɔ Darius ani sɛ ɔde amantam ayɛnkɔ ha ɛne ɔno ɛbɛsisi n'ahenniɛ ɛsoɔ sɛ ɔne ahemman ne nyinaa so Darius ɔka no ho asɛm ɔha se mom yɛnhwɛ 6 nnipa sɛ nante Darius ho asɛm yɛnka sɛ ne wɔn so babɛhene Belshazzar afe edi kan mu no Daniel so daeɛ bi na ɔhunu tirim anisoadeɛ ne mpa so Belshazzar wuni Belshazzar ho Belshazzar wɔn ba enti ɔno ne ɔhene Darius wɔn ne ba akane mo nyinaa sɛ mo te ase adeɛ monkae Daniel chapter 5 verse 30 ne hwadeɛ na bi atumi aboa yɛn Daniel chapter 5 wɔse na anadwo no a okum Kaldiafoɔ hene Belshazzar na Medium ni Dario ɛfa ahenniɛ no na wɔde ɛdi aduonum nsia monim sɛ yɛkum ɔhene Belshazzar ansa na Darius na ɛbɛdi hene ananyɛ saa bamene chapter 6 wɔ no a wɔsɛ ɛsɔ Daniel chapter 6 wɔsɛ ɛsɔ Darius wɔ ani so ɔde amantam ahemfoɔ ha aduonum bɛsi n'ahenniɛ so sɛ ɔne ahemman no sɛ wɔhwɛ bɛdi a 6 no ɛne 7 no yɛde di kaa baayɛ ɛnna ɛsɛ ka 7 no bɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ 6 na ka 6 no bɛyɛ 7 ɛdeɛ na bi mo nante aseɛ ɔhene Belshazzar no ɔbaayɛ ansa na Darius wo ba ɛni ne ho asɛm no yɛtwɛn ne sɛ siase ansa na yɛbɛtwɛn wɔ yɛ wɔ 7 no wɔn ne nim yɛ ɔbɛyɛ ne sɛ 6 ne si ansa na 7 ne yɛ de bɛyɛ ɛba ba 7 no ɛba Belshazzar wuyɛ ansa na Darius ɛba ɛdɔɔso okae emu sɛ mu da hɔ kyɛ ne kasa ne nsa ama mo example a ɛbɛ amatwerɛ kyerɛ bebree te sɛ anaa yɛnsa ama mo bio te sɛ wɔyɛ koraa yɛ anaa mɔkye aseɛ sɛ yɛka sɛ yɛka adehyɛ na ase sɛ mene bɛm na mehyɛ Daniel wɔbɛhyɛ Daniel book no a ɛnka yɛwɔ ne biara bɛdie wɔbɛkɔ fae na wɔyɛakɔ tere na wɔyɛakɔsi na wɔyɛakɔsi na ɛbɛboa yɛbɛto yɛ boase ne saa arɛngye yɛbɛkɔ na maka kyerɛ wɔyɛ koraa sɛ mɔtɔ mɔ boase a wɔn mu ne nyinaa ɔsɛ wɔyɛ fae boa a ɔhene Belshazzar ɛto na abrɛmpɔn kɛseɛ ɛne na ɔno nsa apem n'anim ɛne ɛkyɛ ɛti Belshazzar sɛ ɛha de sɛ ka yɛte aseɛ wɔte hɔ anaa wɔntim wɔntim wɔyɛ 8 nso ɛ Daniel chapter 8 na ɔhene Belshazzar ahenni a bi a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔn sɛ Belshazzar ɛbi di 8 wɔ ɔsɛ ɔmo bɛdi ɛdɔm pa bɛdi ɛnika 8 na nka mo de bɛ mo de ba kuli fan yɛn wɔn ti ase o wɔn yɛ kyerɛkyerɛ adeɛ ɛsɛ mo wɔn ti mo adi na ɛyɛ adehyɛ kakra bi ɔsɛ ɛnka 8 chapter 1 na ɔhene Belshazzar ahenni a bi a ɛtɔ so mmienu so ɛtɔ so sɛ yɛn baako no yɛ ase nso ɔsɛ baba hene Belshazzar afi edi kan mu so mo yɛ fɛ ɔmo bɛ hyɛ no ɛnka wɔn yɛ a ɛnka sɛ ɛbɛn no ɛba na ɛbɛn nso yɛ dɛbɛ sɛ wɔyɛ ahene edi kan ɛna ahene ɛtɔ so mmienu ɛna wɔkɛ ahasa wɔyɛ ɔsoro so a mo bɛ wɔn ni deɛ ɛbɛ ɛsɛ eti ɛni wɔn asɛ wɔn to wɔn ase a wɔn ni nyinaa na me deɛ ni Darius afi a edi kan mu no mi gyina asɛ mi nso mo no ahyɛ ne ɔn Darius bɛyɛ wɔn mi di abɛsɛ 11
Hallelujah. Nous sommes en Tiasie. Et nous avons dit que il y a Daniel a fait du caillou. Où est a fait du caillou? Daniel, on a ça à dire. Il y a le sac à Daniel aussi. Moi, c'est moi. C'est un peu de bien quand moi, c'est moi. C'est sûr. Ah, on dit, c'est moi, il y a ça à moi. On sait dans, elles sont, Daniel, on est à maintenant. Ok, well, I said, Daniel. Si il y a fait à quoi ça, il va se faire une et il sait non, et bien finir à mon soir à l'aïe. C'est ce qu'il a fait, on se rend. Et nous, on sait non, elle va trouver la meilleure soir. On peut y aller. Ah, et bien ça, non, Daniel, non, on vient non, ah, en ça, on se fait bien, on se fait bien, on va faire ça. Et tu vois bien, c'est pourquoi vous pouvez réfléchir comment soit. The same thing, après ça, chapter 8, c'est bon, et pour un an, on s'est passé un peu à Traba. Et il y a peuple. Et il s'est dit, où je suis, on peut passer, on va voir le ministre Alia. On va avoir un ministre. On va venir à voir le Dikaba. Elle est tout là-bas. Elle est très là-bas. Elle est quoi là-bas. Elle est tout ça. Après, elle est elle est vraiment mariée comme moi. Dans le bras, il y a un moment, il y a un moment. Il y a des gens qui sont là, Nyankopɔn aboa apa yie paa a wɔde tebere mu ansa na Onyankopɔn asɛm yɛ yɛka sɛ epieyɛ na Yesu baayɛ na onya asuafoɔ na ɔfura ase sɛ wɔn fura ase wɔn ka Nyame asɛm no yɛka sɛ Old Testament no na wɔn akɛrɛ no wɔ Hebrew kasɛm sɛnea agyina bi ɛne wɔn apambadaa no Mose no deɛ ɔtwerɛ nyinaa na wɔtwerɛ no Hebrew kasɛm Hebrew foɔ no ankasa na wɔn nkɔrɔgye ma nipa nkyia kasa wɔforɔ Yesu kɔs wɔyɛ akakasa twerɛ wɔ pa wɔkan sɛ nkɔrɔ wɔforɔ no wɔn mma nipa paa na ne nkyia kasa wɔforɔ yɛsɛ wɔn yɛ Hebrew no ara na wɔn Hebrew no ara na wɔtwerɛ wɔn ne nsuo ɛdi wɔn wɔde ne bubu kura na ɔbrɛ paa yie paa ɔde ne kiri kasɛm no because wɔn anyɛ ne ho a ɛnkasɛ wɔn ankasa no ɛnkɔ ntumi na ansa na Onyankopɔn asɛm wɔ ebepie no Onyankopɔn ɛpoa ɛma tete no buku no a ne yɛatwerɛ no wɔ apamada na yɛatwerɛ no wɔ Hebrew kasɛm no Nyame yɛ adom paa yie paa ma ɔhene bi baa ɛsɔre na ɔboa paa yie paa na saa wɔyɛ nneɛma ma ne ti ne ho paa yie paa no ɛne yɛbɛka ne ho asɛm akraa yi ɛne ti ne ho paa Alexander the Great ɔmo ɔmo di n'adeɛ no nipa sɛ n'ate Alexander the Great ho asɛm pɛn Alexander the Great ebi ate yɛwɔ kɔtɔ akoro nipa sɛ na wudi ne kura ma na obusa asɛm Alexander the Great ɔyɛ sɔfo anaa obusa asɛm na ɔyɛ sɔfo anaa ɛna ɔyɛ dɛ ɔyɛ king yɛ saa ɔyɛ ɔhene ɔyɛ sɔfo. The one say of Bible, the one say of Bible, Alexander the Great. The one say of Bible, but also the one say of Bible, but no one really a pan. See, I found once I can. One never had an answer. I believe see as I hear killing. See, I found a woman said, "Be a boy has one as oppressor." Was one as a woman said, "Person." No person go for me will be as a last Sunday of the camp, and the Mepoa. You have one some years and a mark and never. And two giving answers to this as a banana said, "May ban him." What can I say? May ban him. Because I'm not very good at this as a bar. I said, "When the this as a bar." I said, "We." I was a car. I said, "Hey, is it a person? And I am yeah, I tell you. And he said, "We will be able to walk with the swap. When the banter with the mother, no, and I got the I don't just say this as a bar. You will never go on. If it is not actually said, I do it as a Christ or bar. You will not someone say about them. But I said, you are a very young jump. And you are not some of you. But I don't hear I don't hear you so crack and come and someone I come home. And he said, you can't see I can, and I don't know. See, I don't be able to was not your Araka, not your Pakia. Now, I don't really know. And I never said money would know. Also, come home by Amen.
no was a Alexander the Great here. Let them information on convention was here. There was a Greek sign or general. Or the Pakuti, we are sitting in Alexander the Great. We are sitting in so I am branching. Ujampa, the best in the if you are Sunday and Sunday, if you are Sunday and the day, we're going to be asking. Or so in Japa. At the age of 15 years now, and our baby, the kind of the castle and again, and we did here. Koyana, we are seeing we did also. I can't master that in the session and come to work. And I can't write my own. I can't know who you know. Now, he know. And commercial quality, I said, another the Uber. Na hinya na ebe chemo nan fa na ba ba kan owuwa the kingdom no e ma bi ba e nan na aye e ba ru ba pe wu ya no so e na me ka se kan commercial na e kan na ma bi ya ba won sa na me yi ka ke na free na he na o mo be si na na ba ko e ti here ni e fra ahiye no o mo e ti here no ye ba na hiye Ptolemaic Empire na hiye no o here no a obetre o be dia Elizabeth here no a o be si na na wo Egypt no ni e be Ptolemy King Ptolemy wọ́n ní ní Israel Egypt náà ní ẹ̀yìn àmàmà bèbèrè ní wọ́n aṣọ owó yẹ no ní bá ọ̀bọ̀tọ̀ ọ̀sùn yẹ ní ọbẹ̀ bí ìsá Ptolemy náà yẹ no tí ẹ̀fẹ́ na second Ptolemy a ní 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 Philadelphus wọ́n ní ẹ̀fẹ́ na sẹ́yìn mo ń tẹ́ ní o Philadelphus no ọbẹ̀ bí wọ́n adìyẹ ọbẹ̀ bí King Ptolemy adìyẹ na ọba yẹ papa no a yẹ fẹ na Philadelphus no yẹ king of Egypt no Alexandra ẹhọ nana ọmọ ẹyẹ ọmọ hin kuro na papa yi enya adi ni sẹ ọbẹ yẹ library kẹsíẹ paa wọ wiase nyinaa deɛ bɔbɔbɔ buksu bia wɔ wiase nyinaa no ɛwɔ Alexandra na ɔde library kɛseɛ paa wɔ wiase na ɔyɛ ɔgada kusua nti ɛbɔ so nya bɛɛ 200 to 300,000 books different books bebree ɛna ɔmo ne nkurɔfoɔ no bi introduce kyerɛ ne sɛ nana Jewfoɔ ɛwɔ books bi wɔ ha a book no ɛmu asɛm no hidden wisdom ɔmo twɛ book no Hebrew kasɛm nti ɛno ne problem but nka ɔmo books no si ɛnyɛ ne bɛka ɛde ba yɛ library ase a ɛnka bɛboa paa but nana project manager ne ka kyerɛ nana sɛ adwuma no ɛnyɛ den yɛbɛtumi ayɛ mo adwuma ayɛ interpret ne yɛde aba ase di nyinaa sɛ ɛnka yɛbɛsoma ama yɛakɔbɔ Jew ɔsɔpanin no a na ɔwɔ saa abɛ no ɛnsa meka ɛbɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ ahasa ansa ne ɛbɛbɔ Awurade Yesu ɔnyɛ nam so ɛbɛyɛ sɛ ɛba fɔ no mu ɛna ɔbɔ ɔhene amadeɛ no ɔhene nya anigyeɛ sɛ ɛdeɛ sɛ buuku no yɛdeɛ a ɔbɛtum ana hɔ na saa da na Egypt nso Israelfoɔ a wɔyɛafɔ no mu a wɔyɛ nɔnkɔ no na ɔbɔboro nnipa bɛyɛ mpem wɔ ha ɛna ɛyɛ nɔnkɔ wɔ Israel a yɛato wɔn mu a ɔmo brɛ ɛdi ɔkaka wɔn sɛ nanka bɛtumi a ɛnka Israelfoɔ no nso a ɔmo ayɛ nɔnkɔ ɛwɔ ha sɛ no yɛma ɔmo pa ahodie na nana te aseɛ ka sɛ okay mate ɛna ɔpaa sɛ ɛde ti bi ɛwɔ ne maa nyinaa nim ka sɛ Israel yi bi a wɔyɛ nɔnkɔ wɔn mɛma sɛ bi a obiara ne sika tɔɔ ne obiara bɛgye ne sika na ɔmo obiara ma Israelfoɔ no ɔmo nkɔ ɔmo ni nti ɛyɛ mmerɛ a mahyɛ ɛni wɔn a wɔn fa saa ama ne mma biara sɛ bɛtɔ maka kyerɛ wɔn sɛ ɔman yi mu no obi a ɔde sika kɔtɔ tiw ni biara ɔyɛ dɔnkɔ a wɔn so mu a ɔmo nya ne ho mfa so no te sɛ deɛ mese obiara ma tiw ni biara mfa ne ho ni ɛwɔ ɔman mu ɛka bi obiara kɔ ɔtiw ni mu biara no metua obiara ma gye ne sika na obiara ɛma mfa fa ho ni hallelujah asɛm no ɛyɛ ne de sɛm paa ɛna ɔmo nya afa ahodie ɛna ɔtwerɛ krataa ɛde kɔma Jewfoɔ sɔfo panyin pa high priest ne fɛ ne Elisa sɛ ɔmo busu no ɔbɛ sɛ nkoonya saa ta ɔmo sɛ ni ɔne na Israel hyɛ ne bi ti ase saa akara no so na ɔka sɛ nka buku no ɔbɛ sɛ ne busu no ɔmo ɛde ba ɛba na nka ɔmo interpret ɛde ba Greek asɛm ɛna ɔte aseɛ ɛna ɔmo yɛ sɛ deɛ ɔmo pɛ nipa bi a ɔmo yɛ animdifoɔ a ɔmo adwene na ɔmo te Greek kasa na ɔmo san te Hebrew kasa
Now, on my interpreted Bible, Old Testament, from Genesis to Malachi. On by translating to Greek cousin. Tia Penibia, or me one name of and the Abushia, only Abushia, independence against ya. Did you 72 and our hand a power? Then I say, Thomas 12, and I say, very good. And the book, though ever had created a pen, never been up and said, if he has seen the book in a pen, Septuagint. As a book in a pen, I say, Septuagint is an air Latin Casa I, 70. As I open a self of Padipa 70. But 72, Sana Yumono, actually. And it's Nipa 72 no book no I saw much last in Old Testament, and the and before more can carry a couple of the fellow Septuagint. And it's Nipa 72 no about him. And about him a provided baby on better, and you know, be on better. Pay a show. If you manage to look at somebody, or maybe now him, who service all questions, or we are no, or more excellent. A very happy and one understands it. You never had us see, or more that may be a hot pound, hot seer. You must have been to do, and then do book a buy. To one put 8, 9 hours, or more non stop. And then a good man was done. Omo interpret book no. Now omo call Egypt no. Omo call Juma 9 hours. Omo translate 9 hours. And you know when you 72 and I interpret Hebrew and they are called Greek and in 9 hours and ansana omo upon and a bia omo sorry omo go share na wa himfie omo call what maso. About 3 months no omo wie aduma no. The whole book no one translated about Greek cousin. To be an oboe that can see it. Now, Sama, Omagan Kai, Romano, and Chile, another woman, a woman say power, all local language, you must know Casa. Who can say, who can say, the Laboda, and I said, Casa be a name. Hallelujah. Casa will be my Laboda, or a moving camp, or in Casa and Laboda. Hey, hallelujah. There's a Hebrew Casa and Laboda. There's an apart from Jew for Hebrew for one, or maybe anyone, Sakasano, or Moka. Because I can book with some simple power. I'm not general Casa with Muna. Then so, Omaka when you fully catch it, book with a Yamopan. Ndia no pese ni pabi ebe krem once more the kasabi betwe eni ntina komma pa eni na baka sam tera ko nyina no omonko omo no osa okay mati ase pa na o je copy ba ko no ele to ho o le copy bisu ko ma e ko Jerusalem akoto asori fi yes ya mo pa asem no Old Testament no ai Hebrew kasa ya say the God ebe ebo e kasa yes akoye mi no eni jamo Jesus ba ya no one can have Christians, and I'm saying, Greek Casa, lingua franca, somewhat depend. And we are saying, I can be a moment. Casa, a common language, to be at here. Greek Casa, and a common language, I will be at it. Obia, or market in the phone, I'll show you the Bia, and I know Casa will be a Eka. And everybody else appear, you know. Then he says, we are one as well for I can have a person. When you pay advantage in my home, and one for us says, oh, you should subtract from. And I'm there the way, and I'm going to one. And I remember why they said, I'm going to have another. Never for him, so I'm up here. And I'm never point at the beer or bad dancing into a very woman and interpreting about Greek as a mama. I mean, one idea. Or you know, one idea. And for Providence, you are 9 hours. 9 hours, the power in 9 hours. Almost our Bushia for almost our men on my home. Sir, I read a man, all one man got interpreted. Not about custody, letting me up what distance. And then I buy on the river, I know why it's in sense of woman.
Greek for international kasa Babros Greek kasa the Hebrew kasa Hebrew kasa no ele tipa first play what the man is saying no we don't know what na Bible the man is saying na Septuagint no Septuagint the guy say one so why okay 70 Kulbaya figure 70 Hallelujah. Amen. Conscious here. And woman, the man will see. And woman, I have another woman. I have Old Testament. The Lupon Boy. In the world where you shall be asking. There I interpret it. And they are Greek cousin. And the Greek is also a buyer. One more thing I know person. And the Christians are only using. And the kind of Yakupon Asan. Then also, question my account of what ever boa, the baby moon. The Yanni more. Abamupa. Say, Yantababo Nasia. Book Bible, and Daniel book on the town. And in the furniture, I tell a Bible. And in the furniture, I tell a Bible. Not Daniel Bible, not his. So the way I get to the moon is see as I had today. Yes, I said, I never get to another Bible. When yet, the woman said, and I will pass my own motion. I can't forget them when I get today. And it's a way I remember, and in the old home, a better with no Bible. Now, what here? I didn't know this time. Then I made I don't pay you, Emma, and you remove, I did, you know, a man of some kind. And just hallelujah. I don't know. They make us say, I'm not just a baby, but from they make you money in this one. I said, upon that, they made any of him. Upon that, they made him. And upon France, and they he was a Hebrew Casano. I am on translated bar. He Casano. Didn't a say the book of and the man finds when she has a Bible. I thought you would be plans on Apple. Now, Namina more. Namina more pass, and Yamia more, and someone else said, a life like the wouldn't say the no. What a chin, what's your what's our why they go find them. So, and son of a champion. Rather than answer on my Amen. And the moment I will say, a random woman, a pamphlet, they make any Greek castle. You can the woman Caneno, a small Paul, and on the country, personally, Canomano, best in Picia, and the human is in the Port of Clary. Port of Clary, cat having now. The woman said, I'm not going so. A funny penny or so, you know, a bomb walker, Robert say, woman with El Diano, or year, 9 hours, and independent international hours. A dear head, they have a kind of research. I did add him pie because I would have Bible in this one just said, why you want to make a book of Daniel? They are trying to 1 is the 8 piece. A better thing, she had watching and son, I will with me. I don't know, and yet I am a book and on no pencil and I'll play it. Now, the Daniel didn't talk about. I want hear the course, and the pastor said, I want hear the course. Now, much less as I book the 1 is the 6, 1 is the 8 BCDR. There's a Daniel book, and myself. And then a BB has a SC, and the actually. You want a baby and an ever, and the actually. Now, like I said, it's useful, but now I was the young and what I declare near young professor, if you remove it with the address and place of the lecturer. Oh, that problem now because the book of Daniel, the book of Revelation, other books will be why the all rejected our books of now, the best young was near Naya party. Now, you are anymore.
Near the other window, near queer new paya, queer new ya, and some of them look Boba. And never do her as soon as I find Uncle near just near Yatia. And yet, I don't from yet to me now. Yet to me now, and she gave it to me now, and I ain't to me now. I'm one in a while, and I bet you know I answer. But you know how here. Well, then I can't physical. And I said, spiritually. See, I feel again someone, again someone, not here, not so good. Who could only catch any kind of one of the money who's a book. Aha, now those ones, the other one was the other Mark, don't take out for your dog. And so I can have a pound or tray about 800, 90 to 100, and I come also tray on also the year, and in our lady, the name was a baby name Buswa, or more rejected here. The determinant get his Buswa. And when I compare the Bible, when a man, you can't compare the Bible, I made the crying, as long as I compare the Yana. Now, when I compare the reasons, the bear or rejection here. I didn't know one fine I didn't start. Omo cancer in Yamiasa no Omo. When the man said about 2 years, and I said, pray and say, and she said, hey, Yamiasa. I said, if you knew Bompire, so I said, I don't want to say, but not pay for no. I said, the old movie, I don't know, not your more to me, I had to move your cover, dear. For we are Bompire now, and I will say about yourself. Now, a year I come out what you there. I rather come out what you know. So, and before we ever be answered, and somebody sorry, and somebody else sorry, Papa. I never pay as a power. They never pay as a papa. The Papa, the whole year of the yes. I feel if we train now, so I saw a kind of brother. Me was a vampire. A papa from the Greek, a papa also, the minute Hebrew, the no of why I think it's a last. The one of the name. Mark and what's now, and where the mark in here, or try to put an answer, or take one of the new Peter. You take with the no more sem, the preaching and no preaching. Oh, he because I put an on Hebrew worker. Marketing, market or mark, what language, Greek language. With a car. No, I shall say. And remember, I never hear someone to trade book or trade book. So, I know, said, hey, I see a therefore, and tell me, they are, oh, my man, a gentleman once. You didn't see after the one son, and I see you. You best see, am I the young who never be? Now, a best shock your pants and I see a day. When you saw my kind so, I want to go on by and say, I read the man you will see and see. They want the essay and son and the Babano, Abano, or me and Yans, I am on fire. I am on fire. And say, rather. You best answer. You best answer. Well, you want prayer. Now you want prayer. Hey, as I'm saying, everybody. Well, and the point I'm not fire, sir. I don't want you to go. The better time, I get you. Almost oral message, about what dear, but a written message, a bit more so problems, I can't avoid one way she are. Most of the creator one, and the boy is oral message, not preaching boy, and everything go to Peter. We didn't go to Daniel, or so preaching years ago, she said, and don't do much, and don't want to do much, then the video.
ɛna ɔmo tie ɔmo bɛyɛ pa na Peter n'ani abere na maa kegyina mfimfini na Peter kan na maa kan interpreti na Peter kan na maa kan interpreti na ɔka na brama de kɔ ne abɔ yɛn nsɛm a Peter na obi a na ɔkɔ ne baabi na asɛm na brama de kɔ nka ɔmo yɛ aboro Mike no sɛ dɛ nsɛm a ɔde fi Peter no mu ɛfa Christ no wɔtwe ne nyinaa pɛpɛ wɔmfa ne nka wɔn na wɔnyi bi mfi mu ɛna ɛmɛ nyinaa Mark ne mama no lóko nyinaa tena sɛ yɛn nhwɛmu ebusebusa nsɛm bebree sɛ Yesu ɔbɛ bi asɛ ne bibi ɔmo nso twerɛ twɛ ne nyinaa ɛmɛdɛ sɛ bi sɛ bi ama yɛ nsɛm a ɛɛdɛ sɛ ebi yɛ ne brama de kɔ ne brama de kɔ o ebi mo ama deɛ bɛba ne mo ansa na yɛayɛ deɛ sɛ yɛyɛ ɛmɛdɛ mu yɛ kɔkɔ na ɛnɛ nsɛm yɛ te no onyina so a yɛ nyinaa yɛ bɛbɔ adeɛ bana sɛ yɛtwerɛ egu so a yɛtwerɛ hɔ nyinaa ho nkrataa wɔ hɔ a yɛbɛtumi de nyam nyam nkurɔfoɔ bɛnu na wɔde nkae ai ɔmo hɔ tena ase twerɛ asɛm to agye ntena buuku no 9 hours ɔmo kɔ dwuma a 9 hours na ɔmo twerɛ yɛ interpreti te Christians ne baayɛ no ɔmo yɛn na ɔmo som yɛn ni o bisɔfoɔ ehu paa ne mo ɛmo yɛ papapapapa ɔmo mu nsa ɔwura message no ɛmoa ɛbɛbɔ ɔnyɛ sɛ bi anyɛ bara sɛ ɔmo yɛ saa na ɔmo kɔ a asa ɔmo yɛ saa ɔmo kɔ asa bara sɛ yɛtwerɛ to hɔ de a sɛ yɛtwerɛ yɛ a obiara ba a ɔmo ma nkae yo zamre ya sala ba na biye asa ba urade okunku ni no kwafo o de yawo te wasem mu na ko na mo asem so de kasa ko ofo ra de tebe mu no omunya wani mu atom no mo mani huwo omo ti wani mu asem no omo twe le de pa ho ato ho na omo antwa na omo anka so omo o se na omo de omo ti asem mu de so omo ye wo bre no mu yàtọ̀ mọ̀ wọ́n sẹ́ ebi bẹ́ẹ̀ bá wọ́n mọ̀ kyí a yẹ wọ́n mọ̀ twẹ́ no ẹ̀hún bá ń fa soɔ ɛwurade yɛn nso yɛsrɛ bi yɛn ni ehunu na wasɛm nso a apie ɛwurade ɔma nnifoɔ akɛseɛ apie wasafo yi mu nyinam sɛ ɔwurade deɛ tí obiara kora so wɔ ntwene yɛ a wobɛhyɛ maboa kasa maboa twene yɛ wobɛhyɛ ɛboɔ sɛ ɛboɔ sɔre ne twene o de bibi anya wo mama na wobɛyɛ deɛ hyɛ aninifoɔ ne mu nanso woyɛ nokɔfoɔ wo man wade ɛtie wo ne wasɛm no waba nkɔfoɔ no wo sɛ yɛpirikyi deɛ ne yɛkɔ a mframa de kɔ na ma yɛtwerɛ deɛ a ɛbɛpoa ma nkurɔfoɔ bi a ɔmo nso ɛnte asɛtɛ tumi ate awurade mu yɛbɔbɔ na yɛn nso yɛtumi mfa awurade na wɔkeka no ahoɔden ɛmmena wɔ adwuma no mu mmena wasɛm wɔ hɔ nimisa wo ba wo bɛyi nimisa wo bɛhyira asɛm bɛyɛ sa kyerɛ na yɛbɛyɛ deɛ ɛsɛ yɛ yɛni ɛsɛ wɔde onyam ansa na aka akyi ɛde ɛda wase sɛ yɛbɔ mpa yɛ no tie ɛwɔ Yesu din mu amen.